Now we tie course now warrior no or chere wade behind the scene said ye be ya won so nkrofo awurade to mi si na ko aso oloketi omo no ma ye nkwane ne safo ni nkomo ne ye hwe de awurade nam na ko aso eye oba me wa kwa aba ye nua na empom te sen nyame adom me ho ye pa enne wo be pie mu ewo enne kwasi ada sumi mu na ebra nyame difo hye nkom no oloketi na enkom hye ni mu no ensema na oka ne sen na nesiti one year won 25th June obi wa won 25th June sorry me hu na de bi nipa ne mra bra de okay nyina ye nokre na eye me wa krampo meti ho no mandwen se me no obedi kan afre me bae no me bompe me ka che nyame se ondi kan locate me se de be ya me hu se owo fie ha ampa so nyame ani me hwamo me odi for bae no me no odi kan frɛ me hu no ade bi ayete se car me hu no car ayese Toyota Vest why car no me pa cho me kunu wukunu car hwe sa car number we GB 6152 me pa cho 21 me pa cho Montre mon sanction so mama Jesus me kunu car e no bo ne number e no chere se obednya accident 2 days e okokoben honum kwan so aso na yete nti de okan nyina ye no kre wonim se car no benya accident aka 2 days me hunu moja enwini free cam moja de awurade ka kire me se me mosa date of birth we ne ye ndin fama wo bi hu nipa eye so be kasa na me koye na yesi wo hunu ade ade ne wan tire wo sa hwe no so ma me hunu car no Toyota Vest me hunu so matro in driver me pa cha eye car ben as o matro in driver ade agu ho me pa cha me hunu se car na kwa hye amnem awo ahene makokoben tire wo sa hwe no so de okan ye nyina ye nokre obi wo ho a ose ne ekoso wo fie ha no enye nokre saafo no aseme na aka kire om betna fie atoto ayampia sese oma so ma amba no ma mehu nyame tumie wo fie ha no ma omfa ma adwendwen ne omo ha wantena fie ahanom nyame wa hanom menua ba awurade nhira wo na onya wo kese abusua mechia mo ewo yen awurade Yesu Kristo din mo wonim se tresem ne kase onyame ye honhom omo som no na som na honhom ni nukrem oteda enunti na ne to nsa frɛ wo se eye kwasia da ebe ye hia ewo Kumasi atonso aputuja wo se wo hwɛ TV ne so a enniom esisi wo TV ne so ye soronko enkom hyew ayaresawo adiyo adanse bibia ye soronko wo dem ha ade bia ye kire bia no try so obenya bi asi ofie last week meant me ama last week 2 weeks me yare ye ba ha me call ye Monday anopa ahomachim ko si me yere me bedroom adwuma na me ho nya me ti me sa tu ka ko fie na yare bi ko chi me wo fie ma se nyame amamu a enkenye me fie onso me nko afie ne so pa se me run inside abontre dia ka ye cars ene nkraman na makotwa ahwe wo me second bedroom na me phones egu first bedroom me ye me ho hwienye ana obianso ne obetimi afira abontre abam because enkraman na egu ho no omunya ama wo ma ana fie no nso no se me free me flat mu kura akọ other side ansa na makobiebie no emuwa na me ye kakran papa maame oye bi maame nsa kosonso na de me nsa bom de kakra bi ka me moma so na mka chen so ojanyame won gonkran ni Ogyaba ye adwuma jeme na afi me da ho me won se me ho ahya ase e wo so na me te ne se da ho din na awurade ye me ho nsenkyere ni me frɛ me yere o se ma me mra me fa nko na me se ha wo ho da nyame ase ma me because said I didn't see ye no me ho yira me hu ya ansa mahwo se mati ko bo ho a ka me ye dai enso awurade adi nkuni mama me
na nra nso me prepare say na me ba be dia dance here me hia nkwanhia bi ma me tuwe machi anyina ya address me ba me yehwem say wo so utiri more than because me nan so an ebi mu apai na nim say grass in the wura mu o say dade o me de share shoe wo hwem say din no osu am say da bi ene meba abedanya me ase because me side hanging na driver side me atimi say me tip pains ankasa ba wo tie me nim pains kura wo tie say ye adwuma say ye eye waware eye wakwantuo say wo won kwan die amen jidi say nyame beye amen adie bi a ehye bia eya na atas wo ho enunti kwesi adai adom awurade bi adom me na eboa nkofo no mu di adanse no me pese wo so di adanse ni bi wonim se odifo bi akuta akwankyere ikuta akwankyere kwesi ada we sei me chenkofo akwankyere free se omomfa nkoye direction no anadwo na yen hye fasten na se because a month we ye pese ye de akomkyere e de hyase na wis dodo a aka wo yanim no ebesi month na be end no na wo a wo hwe mi na wudi adanse na wo nso wetime de wakwantuo adanse na befia ha wane nim kofodua wane free kofodua ba ha ufi kofodua ba ha monfa me bag insha nensam what the first steps way she say na wo be ye no say te say obi fu plane Kaish yes sir ha yes ofu wie na adane wo ho a me ka asama kire one from inside yes sir yes sir yeah eba sana watwe we enfo pragia ma hunu boy bi a watwe pragia ye fra no adai but ebumu from mole owo kufodua ma hunu si ade wakɔhye ne nsase wobɛba bɛfro ne pragia ombe pia wa mo abɛfro what the was side be kwa akɔhye kaase ma hunu se boy we ye serious Jesus wangu but me hunu se ne nan abubu ena mbu se wurade se attack we free he ena o se me nhwa ade me hwɛ ne ma hunu se okuta bag na ɔkɔ akɔfo plane wow ena wurade ka kyerɛ me se wei onni buro nya na wɔ Ghana ha amen he's the Lord is the yes sir He's the Lord, He has said it, and surely He will do. Hold on to your faith, your profession, all the days of your life, and you will see the hand of the Lord in your life. He can do it, He can do it better for you. Far more than you can think that He will never do. He nobody you, He can do it better for you. You can think that He will never do. Eti shadia sa enu nti no mpeso mbubu ni gu fom because Nyankopon se won fa ne nkwa emfa nhye omo nsam amen eti so won fa ne nkwa nhye omo nsam de a na ni omo bubu ni gu fom a hiani ba de ebeye da no atukwan abra wabubu ba shade ene onkofo pragia the whole week the whole month won fo pragia da amen ada wo be fo pragia no na wukuta wo visa amen me unu land visa amen won so jewo de ko pa wo bag bobo onu omagum amen ko to wo bag pack wo nu omanyina gum fasi wo amen me challenge
Edana Yesu ayama branch. The state prophet. Michio. Animonyam kawurade nyakopon. Amen. Media be my dear na natade a washaba e kura sa ye dansidie. Okay. Edandua mu aye solution center. Na wo hye ne nkom. Na aka chen say wo mama wa boaboa sika no na wo memhwese awurade ngo sra be fa me so mu watukwan. Okay. Enokora wugina ha ma wona wode gidie enyina nsomu bi wo de bag hye nkrofo sem fro otayi fro onyankopɔn dum asɛm a wafa so kan na yadwuma ma menua be ma gina ha o present UK visa. Bonsanka so ma Jesus. Why na kai abrantie wei. Me kan se onni bro nya no wo he. Ghana ha. Me kan se wonni bro nya no wo ha. Enu ti ya bomba ya ma no ema me ka che se ma ne nkofo bobo ya bia praga bia no mpeso mo di bubu ne nem na me ka se mysteriously obenya visa ebeji ne nsam abere ni da so bi ani ho but ya bomba ya ma ni wie ye na okoye no ono wadi adanse se ekwan ya fa so a omo locate no ye ni process enya 1 month mpo 2 weeks pepe and omo de visa ma no etu o kire wa sembe no ka kire urade papa ne America ne se meda yankopon ase sanso meda wase enkom se na wo share se mefo abobo ya na mekwa akohwe ase no that Sunday na me fie ekọ no nkokọ kwan so aka ne nka konya accident o she tinya me na bo me ho ban de mekwa that week na so na visa no so bai sa week na visa ne bai sa week na mu na visa ne bai bema eti wo busa wo ho se visa ne bai ye na baba bedu ye ne eden na ye o papa eye me wonwa because visa na me twen se baba no na me nim na we nim kwa but who ya se ade na ba na me won sa kan ya anadwo no wo ye de sa na papa me gina me dam ho na me huhure Ewrade nye bi ma wo bi a wotewa Ewrade nye bi ma wo bi a wotewa Yes Lord. Ewrade nye bi ma wo bi a wotewa Amen. Enkom hye ne to fom ha saa time no na onye process mpo but aseda nka nyame se wode tu mu na o hye process na san anfa ho ye refuse nkofo ono kwa de de visa ye de ama no wabushom nipa dodo se na tu kwan papa obian tu kwan do me call moving pick na yese me nko submit me forms me report me call ya code na wo people no so na show wo machine no so me document ni me bibia ni o system no so wo documents will be bia na ni system ma so say me aye process am pese me tu kwan ena me so we me bomb price wo Ogyaba yam wo na wo de bag share me nsa me tu kwan nti ye bibi o mo ka chem se da den me nsan kokofo odua na ade chi ana ma ba na me se da bi ade chi amekọ adwumenti da de na e wo se me ye me sa ma chi ko ya ba beto he wo san wachi san ko ho bia sade na na anti free moving pick e ba circle san ka me ba fa ka na me se da bi me san so akọ me ko ye na san ba beto bon sam ka shema Jesus he what a mighty God we serve it will be sure kase will be to kwan da if you na no ma penso bia ni ho a wo tu kwan it will need first burger wo ba business bon sam ka shema burger ku pali dama kotena sete se okofu plane koi fa ho wi anu abeje ofisa why enu nti ma yenhia eye kwasia dai ewo Kumasi atonso aputuoja wuni made a wo beye hwere wo krada pe na fa beje wakwankyere ni free ewo aso dan wunya dru ho na wo de wo krada na ekire ye pe na waje wakwankyere ndi aka wo krada na ho hwe akwankyere ya ade a eye adwuma wo kan Bible no se jimadifo di na mbedi ye onipa bia waje wodifo di bia wodi ye ne adanse bebre na eba adanse a wo hwehwehwehwe ni nyina ya adanse turodo omotena afa akwan ko omotena omade so omantena afa kutua na mo ba ye ba behwe awurade tumi Kumasi atonso aputuoja kwasi adawei wo ya wo hwani owo me wo manadwuma sam nyina ya basa emmai omu pawade omunya brother wan kasa wuni mu se wa pa adwuma from last year bepim sesei unya adwuma anutime to nsa afra wo se eye sa kwasi adawei sei akwankyira ye baba mesi ye free
akwankyerɛ yɛ ba bɛyɛ no twerɛ wo krada pɛ ɛwɔ paper so nafa bɛhyia me ɛwɔ Kumasi atonso aputu ogya woduru gate hɔ ane de wakwankyerɛ ahyɛ wo nsɛm na wakɔtena se na wotena se wie a ɛno na wo bɛma wɔde hufoɔ ne kwan ma hyɛ nkɔm de agu bra so na makasa to bra so aka kyerɛ sɛ kɔna kɔdi yie yɛ kasa to bra so bɔ mpa yɛ ma ɔpɛwo hu asɛ adanse apie na wudi adanse ɛdɛ na Yesu ayɛ Chama urade nhyira ho. Dandua mu de wasema wo ka enye dede agro ne fom no. Agro ne guso yɛ adwuma. Powerful. Me papa sɛ ɔdɔ nyame ase. Aha na ɔba ne mpaebɔ. Na yadeɛ bi bɛkye ne bɛyi a na ano ɔden. Eni nti ne yere wɔ lending na ɔne ne di ho nkɔmɔ. Akɔda na ho no yɛ kɛse. Ebi sɛ eduabɔ, ebi sɛ ede na ɔse daabi. Ne yere ne sɛ Ogyaba Nyankopɔn na wokɔ ne ho mpaebɔ no sɛ wogye ne didi a ne mmɔ mpae. Ti ɛbrɛ yi o free hospital sɛ Kim na ne yere ne friend sɛ aduro na doctor a prescribe di ama no mamo mane nom di Ogyaba mpaebɔ di na sɛ wokɔbɔ sa mpae na wogye aduro na ne ho bɛtɔ no nhyira nka Awurade Nyankopɔn sɛ wɔde akora ne ba ha wɔde ne ba ha yɛsa kasa miti o nyame adom a ɛkyena ne deɛ ɛkyena ne week yi ne free hospital ɔma ne hospital aduro no baako koraa da eti wo yire na ka kyerɛ wo sɛ bɔ mpa yɛ wɔn deɛ wɔnim ha na Wɔni ha. meka ha asɛm kyerɛ no wo na wo ka ɛha asɛm kyerɛ wo ba no aburo kyerɛ wo wɔnim ha da ɛno ɔno mɔmu hyɛ wo nkuna sɛ wogye ha didi a Hey. duro no gyae na ma hey na fa mpaebɔ no yɛ na duro Hey. me ne me danseni Hey. me ma na duro da akwala yi ni wɔnim toro twa wɔnim- Powerful. me ma na duro da afei akwala na wɔn honhom afei watwetwe doctor mami sɛ ɔmo na hwɛ no wɔ gyin okay wo na wo hwɛ akwala no ogyi Yeah. mo wɔnie Mpacho, me ne mpɛ so aba abɛto no me ma na duro da wɔde me bɛkɔ so ma ɛnokora na hey eti na kyɛ sɛ akwala ne yareɛ no Ma, last week Sunday once me Aha. say kamo me man mpaebɔ me srɛ mo ana mo se da bi na akwala oda admission sorry ya admit ne deɛ yɛntumi ma me kwan ɛmfa no ma na ha me ka sɛ aputu ogya ana me de ne ba ma me kwan eti ɔma ama kwan a mo amfa na ma Papa, Mpacho. eti aha Please speaking. Onye. Me hu akra no menim say be a dry de man no onom. okay Enti meka like omo a omo hye no ho. okay Enti me kra meka che madam fu bi say akra bi ne ehwe no wo gi wa ye kama. Menim say duro no kra wonom. ɔno maduro no Yes. eti na kyɛ sɛ akwala ne yareɛ no ɛyɛ sunsum yareɛ yɛsa ne yɛfunu ne ne nan atata nyinaa atwetwe ne nyinaa atwetwe ne nan ne nyinaa atwetwe atadeɛ bie no ho ana kɔ no asɛm bɛ na aka kyerɛ Awurade Nyankopɔn na me da na seɛ ah me da Nyankopɔn ase bɔnsɛm kɛseɛ ma nyame ngo sra powerful enti abayifo a ɔmo kuta akwala ne nan mu a anka ɔmbɛwe akwala no ɛnɛ ɛnsa na ayɛ dɛ ɛgyɛ ne mu asɛm bɛ ne yɛka kyerɛ Awurade yɛda Yesu ase wɔkɔ ɔkɔkyerɛ sɛ mepakyɛw wo deɛ ne yɛ akwantuo ɛyɛ abawoɔ anaa yareɛ bi te wo hyɛberɛ so ɔyaresafoɔ ne Kristo ɛno nti adom akyɛdeɛ Awurade de adom me ɛma wofa baabi a wogyaba ne nyinaa ne sɛ Kristo Yesu a yɛde yɛn ho atwere no wɔde akwankyerɛ de ama yɛn ɛde tumi sonko de ama yɛn a ɛpae nkɔnnua ɛpae wɔgyeɛ ne fa ahodie de ma nkɔfoɔ ma mu di adanseɛ ɛno nti meto nsa frɛ sɛ kwasia da wɔ menyi wo ho firi saa akwankyerɛ yi mu tie Yesu kura bɔ mpaeɛ ma ne frɛni no owie yɛ wɔ ma na akwankyerɛ sɛ kɔhohoro w'ani wɔ asuo silio mu na me a medi Kristo akyi na ɔkyerɛ me biribi a menyɛ meto nsa frɛ wo kwasia da wei minim haw bi ɛte wo so bɛpem sɛ still na woda ho esu wokɔhyɛ dan mu a na wosum yɛ afɔ ɛno nti kwasia da mepɛ sɛ wodi adanseɛ nti ma yɛnhyia ɛwɔ Kumasi atonso aputuogya me se me bɛma wo akwankyerɛ free ama wo de akɔ na ma kyerɛ de wo de saa nneɛma ne kɔ akɔyɛ nanadwo ne yɛdi mpa yɛ awe mpa yɛ anadwo no na next day ne yɛwura akɔmkyene ne mu yɛde 4 days bɛyɛ akɔmkyene but akwankyerɛ no ne bɛdi nka nti kwasia da wei ɛyɛ akwantuo wo de atom sɛ wonte wɔ mo nka what try several times yɛ refuse so kyɛ sɛ wayɛ de wobɛyɛ bi abrabɔ ne nkɔ yie sika tɔ nsɛm a na ahye epakyɛw ɛkɔ obi ne nyanso mu sɛ Awurade
Ti Nyankopɔn adifo di na wobedi adanse. Daddy nyame onhira. Onhira wo so. Onye wo kese. Amen. Na da bia me hwa ya me ka say from Moses Emmanuel Akwesi Boachi. Okay, ya di Moses aka ho. But some kese ma Moses na be ka ho no. Wa ma wo nsem bia na chesa what time. If you say ya me hwe ne a wo ya na eburu adwene ntiase. Okay. Na me ba wo wa Accra Medina Bokobi. Na me ba ye no na me di me hu sie. Me se me pese camera be hu me. Hwe. Nti me de me hu teta. Hwe. One or mobile for the o start here anti edru baby na me ye fast say me de kutu na me dwan. Na nhiranka nyame say se nyame wo de adom ne ma wa baby a wo hye bia obi behu. Nti me ba no de na me say awrade yaka de na enso me pese papa we de wi me si hye no no. Wono eka say ayampa say adom wo so a megie di. Okay. Ampa asema me kan no so me ba ye na me nkona na wo frem. Hey bra na wodo nsa tu mi kom na wo se odifo ba kese pa ho on se oba wodo hu atete on se machiw na ho wo anointing me enti ye pon na mi ko hu shiranka nyankopon se ebusua mi free mu se asem to me ni buafo nanso ehwo no awrade di mi favor to obi so aminimu no na nipa ni po wo friend sa moment na wo ho ehye ne ho nkombi se waton dan yo so ye sa sellers sa papa na iti ye point was so for mame afi odibu amame at the moment wona Miss Ogyaba nyame nhyiran kan me da se metu na mo aba ha na minim papa yi ba bia wo de metena ne kam ekosi mi wo adenta papa minim because me shower on me see Moses na me frɛ because me am na we Moses a wo hu kona na Elijah na because ade wo ye Aputuja Moses Ghana Moses no a etimi de dia me de frɛ no a Moses Emmanuel Akwesi Boachi bon sam kase ma Moses no etimi gina ha me ka sɛ awrade mfa wo so efisa papa no wa ye madoye bi unexpected money bi etimi say sa favor na minya wo ho no entoaso bon sam kase wa ba wo sam so favor di nta so me ma me wo gina he adwo da ya ana obehu papa what's in the bell to quite 21 good years papa okwe na start no frɛ no edumre bia papa na on frɛ ni biem 21 good years 21 good years papa o say start okwe de no frɛ no kakra papa edumre bia na on tenenka on frɛ no on mane no papa obaye no obehu ana wo ma na kwanche se wonye papa oya kwanche ni wie ye pepepepe no ne ba na frɛ no bon sam kase ma Jesus wo ba wo sama wo bia won tenenka sa na wotwe efrijuada ebenada ukwada yawada efiada sew nipa ne beche wo Jesus powerful mama afi wo ba na wo ba ya me bo ni dia na wo su no afi wa frɛ wo papa patron o frɛ me Tuesday no on frɛ me call text me message sa say o ba Ghana August wo so ba Ghana August wo ya na eya wo den patron me no jebro so me bold this me say Ogyaba nyankopon wo your brain pon ampa your brain pon ampa nyame nhira wo bon sam kase ma Jesus abra wo ko tena se ko enkofo mutu na mo ba ha nyina ra obaba bedu ha wo se me nti die nipa keka adentira wonnim adom awrade de adom me anu tira me ton safra se kwasi ada we wuni ba bia akoma ye nhia Kumasi atonso aputu Ogya a time with the prophet. A time with the prophet. This Sunday, a time with the prophet. Ma yenshia na me say ma prepare kwankyira bosom pa ya mi beyi ba akodi ahye wonsam. Na ade aka wo krada no ho. Ya ya kwankyira wa so dem ho. Wo be free ho, e be duru fie, wo be ye be wie, na ye be ye fast ne de atato. Ye wo be dia dance ye bro adwene ntiase so. Ma yenshia. Kwasi ada me se twere wo krada pe. Na fa be hia me. Kumasi atonso aputu Ogya na de wo peba wo bewo adanse bebre na epie wo fia ha enu nti se me ka kire wo se me tu mra kire wo sia minim de asie minim de Kristo tumi ye entra fa ko na wote wade so obi se na me de Ogyaba ho de sister enti wo tena wo ma wo ha na mene wo me de Ogyaba ho de me nko enso wo be ko bosom so na sa bosom no woye powerful sene yenya Kristo edi ni mogya na to ya boden
mesi nyame adom wɔ me so sɛ wo baba beduru hɔ a wo behu sɛ Jesus Christ ne tumi yɛ adwuma kwasi ada wei Kumasi atonso aputuoja me pesa wo so be so mic no di adanse ka se hey Nyankopɔn tumi wɔ baabi ma yenhia kwasi ada yi Kumasi atonso aputuoja na adanse ankofo di no wo so bedi bi ene na Yesu aye the said prophet otufo Nyankopɔn hira o aye last 3 weeks I think say 1 month ni ana o ma enkrofo kurokura bag ana o de fro ha dia what dance edi ka pie no okay o ka kire o say omo nante say abogafo omo nante te say omo fu play no me papa enya gidie e be fru bi ofru ye penny 9 days pepe ya te ne visa ma no wo bo won sam no Ewrade je bi ma o wonya bi ma o powerful. It was your master no catch you. Yeah, man, 3 months for preparation. And he has some money 5 years. For Mike no corner no. Papa, asembe na wo catch us for rate. Catch Nyankopɔn sɛ meda na se. Because na me ni and that's was a mensa betimi aka. Nanso me baba ye direction. Almost 9 days to 10 days. No one or more friends me visa back. To me call ya. Ya the amount. 5 years. Yes, permits. Ewrade onye bi ma. Amen. Wos onye bi ma. Amen. Obo so de ye gina na so aka amen na yo. Amen. Bon sam na transe. Boga go tena se ye pon abrawate. Ade na Yesu ayama no. The state prophet. Mama wo gina ha oba dandwem ha. What the yade na ba ha say. Oba office wo ma man direction say onkoye. Na yade na edi ne ho frisa no ebetu ayira. Wo de enema egu akwan ma no. Che say direction wa anya wiempo. Yade no etu ayira. Yade ne tu ayira. Onye direction ni wiempo. Dabi onya. Afede yade ni na ayira. Etu ayira. Eti anu na nka wo ka kire ne na wo so no. Nti wa anya wiempo. Kona kwoto aso ne nsensi yade foforo kwa wate. Bo sem kase ma de ne nsa ka na yare sa do. Monka mo anasa mo fa bi nkoma asori ye wo kwan su no mo ni di aka no. Ede na Yesu aye. The state prophet meet you. Nyame nsa gusu yadwuma. Okay. Me nua ba say na the first day I was in the mu. Na nyame sunsum si so no wo so mo nso de wo abjade ye wo so bia no fa wo nsato wo na bi kunkukuru take over. Okay. Ema ebinim totofo mo han me say enam nyame tumi adwuma nti me nua ba say ofirifie ba no na tirin kase no. Kanu ko otim na yasem. Ba admonyam ka wurade Nyankopon say after side deliverance ne take over no. Wo ti han mu say ya hey no wonti bi wo so obetima hwiri. Bo say kase ma Jesus. Ya biara Satan dia to wa wo bo wonsam no. Yes Lord. A free and the echo. Yes Lord. Abra wo bo wonsam de. Amen. Ewrade ni yare ne. Amen. Amen. Kwasi ada we wuni ba bi afa. How be a mene amani bi da wo so sister be pim sese be ma kura se wo pe wotimi ne namo na ade achi na ade asa who left from your right uso bibia mu na sei oton ade anu oboka brother enioma giegu amadu ba bia na busa se den ti na wo ba wiase me pa chaw wo bompa ye ni bi e wo asori amfa brane anya akwankere kosi adai enu ti na me to nsa fro se bra na ye free direction e ye time with the prophet this Sunday yeshia Kumasi atonso aputuja mesi wudu ho a wudu gate na no wache wakwanche ka kire mo se meje makwanche na papa se ode ma me free no na wakotena se na watwan me na me de nneoma abegu akwan mu na mama just 4 days wo be hia me na wudi adanse wo be hu se Jesus Christ ono ne awurade kwasi ada wei yeshia wo Kumasi atonso aputuja minim se wo ba na wabefa wo ba wabefo aware wabefo akwantuo wo di adanse chenchirenche bebe fia ha awo aka say Jesus Christ ono ne awurade makraw mi hu say ode ne nsa beto so e na o sha se o ka ne ohunu ne ne wate na nsama na o ka no sen na esitie ene in fact mi hu adwiri me pa me hu adwiri me nsama odifo kan nyina e nokre obo mi din e bo mi papa din aye yusu che se eye me nwanwa mi tie mu prekope wana ti din Dorcas Emia. Emia. Dorcas asana. Me say, mami we say,
na san kase pa wo afigyaase market nti obi ti baabi na oka se de omo ye no ha azan enye nokore dogi no na bibia ekoso wa ha bia nokore mi hunu ti se de ekọ wo birth month mu ti se November. Yes, I am seeing 17th November. And me hunu say obi aba be fa sister de ne ko afigyaase market won baby a police station no no ne side say me hunu ti se de ka bia kuri sa speed ramp no akoto ahye woni nipa no so e wo sa side ho a we de a police for ni pia small can say a fine case but na nipa sha ase fine case minimum dia obi be ma so de wakose afigyaase wo everybody to me Jesus. You to the first here. Amen. Go. Yes, Lord. Find it to work. Bounce him. Everybody agenda. Bounce him. Bounce him. Me nipa sign me be 2 times. And then me sorry kra kama amfa gidi aka member. And so me banya na me wo gidi se bibi ebesi ampa so bibi asi. Nti de ekoso ha nyina nokore. De ekoso ha nyina nokore. Enti me pese baabi a wo free by no to nsa frɛ ehofo no. So omoso mra emehwe nyame tumi a eye adwuma wo Kumasi atonsu aputu agya. Ka bibi kire asafo ne mame. Obi biara a ohwe me wo trade kotwi. De ekoso ha bia ye nokore trodo machini papa. Machini pa ne me ho adwudi me. Enti entnase emma obi enconvince o mind de ekoso ha bia nokore nti obi